Me dɔfo a woretie me ma memma wo akwaaba ɛmfa mbra Emergency Ghana TV so. Ɛberɛ aso sɛ yɛde dwumadie a ɛfa yɛabrabɔ mu, nkorɔfoɔ experience a wɔanya wɔ abrabɔ mu no, mede ba bɛdan wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nea ɛnsi wɔn yie ne nea ɛsi wɔn yie no, wo nso wobɛnya mu afutuo na wode atu ho fo de bi abɔ wo bra na woanya bi nso de atu afoforɔ nso fo. Na ɛnnɛ story no ɛfa aberanteɛ bi a ɔkɔhyiaa obi na ɔboaa no na ahokyerɛ kakra baeɛ, nipa yi nso sɛ ɔbɛboa no na baabi a mmoa no a ɔsɛ ɔde bɛboa no no, ɔde no kɔkɔpie owuo ne nkwa nkwanta. Ama ɛnnɛ yi a mekasa yi, aberanteɛ no, amane a ɔrefa mu, ɔhaw a ɔrefa mu no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Na wiase woboa obi a, ɛna ɛyɛ o, sɛ woammoa obi a, ɛna ɛyɛ o. Me dɔfo, ka me ho ne yɛnkɔ, na yɛnkɔ nkɔtie aberanteɛ no anom nsɛm a ɔde reto dwa mmra seesei ara. 3 days or sɛ 4 days sɛ this week mu a, mede m'asɛm bɛto mu anim sɛ obi a na ɔno ne ho akyerɛ no a ɔbɛhyia mu agalamsey ase a meboaa no a mepɛɛ dan maa ne ma ne tena mu. Akyire edwuma no baa bɛyɛɛ basaa. Ɔno no frɛɛ me sɛ membra na ɔno nso anya adwuma wɔ baabi nti membra na yɛnyɛ adwuma. Mekɔɛ na ɛnyɛ saa adwuma no bi, na mmom wakɔ akɔdwɛn ne ɔkɔtofo ɛna ɔne wɔn ɛyɛ sikaduro ho adwuma. Na ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔde me rekɔ akɔwura mu. Baa me deɛ, meyɛɛ m'adwene paa sɛ ɛnyɛ adeɛ a saa abrabɔ no deɛ mɛbɔ bi, sɛdeɛ Nyame de me bɛsi biara no, ɛwɔ ɔno Awurade hɔ. Nti manyɛ na mede firi hɔ baeɛ no, ɛmu yareɛ ne ɛhaw ne amane a mefa mu na mede ba abɛdan mo. Nti kyerɛ mu kakra ma yɛn. Kyerɛ mu kakra, baabi a na woyɛ adwuma no, kwan a ɛfaa so a wode hunu nnipa no, ne din, kwan a wɔfaa so a wɔde twee wo baeɛ baabi a anka wɔde wo rekɔ no, kyerɛ mu kakra. Ma mpakyɛ yɔ mate meda ase. Mpakyɛ nea ɛteɛ ne sɛ na mewɔ ɛyɛ Western Region, ɛyɛ Asanko side hɔ, yɛfiri kuro bi Pɛnsano. Wodwi saa Pɛnsano no a, another branch road bi wɔ hɔ yɛfrɛ hɔ Ɔben kurom, ɛhɔ na na me meyɛ adwuma, ɛyɛ galamsey adwuma no bi. Na mekɔ adwuma a mapɔn, that day no yɛ Thursday, a na mapɔn adwuma a meba na mehyia guy bi wɔ kwan. That time mennim no, but mehyiaa no ɔkyiaa me ɛna megyee ne so na ɔsrɛɛ me sɛ oh, Ɔno nso ɔyɛ hɔhoɔ o, na ɔte Pɛnsano. Na adwuma no ayɛ basaa nti, nka ɔba abɛyɛ sɛ ɔbɛnya baabi wɔ obi wɔ hɔ na ɔne no ayɛ adwuma. Na mese o, yɛn nso pole pole ne yɛbɔ nti sɛ wobɛyɛ bi nko ara deɛ a. Nti maame ɔstarteeɛ a adeɛ kyeeɛ no ɔbaeɛ a yɛne no nyinaa, me na ɔno na another two guys a wɔka ho a yɛn nyinaa yɛyɛ adwuma. Nti ne week no mu no, ɛna ɔno bɔeɛ no de to m'anim sɛ baabi a ɔte wɔ Pɛnsanom no, Ne yere afurafura kakra ma no awo. Afei nso wɔdan sika no, efiewura no reha no. Nti ɔkaa saa no, mehu sɛ oh fine, nipa deɛ ɛyɛ ahokyerɛ na aba. Nti me nso me ne buyer bi na ɛyɛ adwuma na mekɔbɔɔ buyer ni no amaneɛ. But mekɔeɛ no manka mpo ankyerɛ no sɛ oh megye sika no de akɔtua obi dan ka anaasɛ boy no a ɔbɛkaa ho no ɔse sei. Na mmom no, meyɛɛ no sɛ yɛpɔn machine a yɛde yɛ adwuma no, Ɔha yɛ nti buyer no mboa me 1005 na me ara me nsɔ so na me nkɔtɔ machine no bi. Ampa so meka yi ara na buyer no ɔde sika no ɔde maa me ɛyɛ 1500 nti ɔde maa me na me dane sika no maa boy no. Nti yɛ gu so a yɛyɛ adwuma nti yɛkɔ adwuma koraa ne yɛba a sɛ gold no yɛbɛnya no osua o ɔso o buyer no ka sɛ ɔte sika no ɔte gensi yɛn nimpa gang no a yɛyɛ adwuma no nyinaa by na me me ne boy no deɛ Yɛyɛ aware sɛ sei na ɛkɔ so but nkaeɛfoɔ no me meka kyerɛ wɔn koraa ɛnyɛ adeɛ a wɔn bɛ pene because wɔn nhyɛ da nnim boy no wɔ baabiara nti me boaboa no kakrakra. Christmas no mu ɛna ɔbɛkra me sɛ ɔkɔ tam ɔkɔ koraa na aka sika no balance of 300 cedis a ɛsɛ sɛ yɛtua ma buyer no but me te aseɛ maa no ma ne kɔeɛ. Ɔkɔeɛ no, yɛgu so yɛyɛɛ adwuma no ara ma baeɛ no bɛtetee sika no de firi yɛn na yɛkaeɛ no yɛɛ yɛ sika mu. Nti mefiri hɔ baa Tarkwa. Mebaeɛ no mu no, oh, ɔfrɛ me, me nso mefrɛ no. January no mu yi ara na ɔfrɛ me. Yɛbɛwura February no mu no, ɛna ɔfrɛɛ me na ɔyɛɛ ne sɛ, oh, sisi ara na adwuma mu te sɛn? Na mese, oh, eh, Kay, adwuma no deɛ ɛsi ayɛ biribiara hɔ nti me koraa po mafiri hɔ aba Tarkwa. Na mewɔ fie na ɔse ɔno nso anya adwuma bi wɔ Sahwi Buadi na ɛhɔ na ɔyɛ adwuma nti ɔbɛhu foreman no na ɔne foreman no akasa. Nti neɛ foreman no bɛka biara no ɔbɛka akyerɛ me. Ɛna me se yo, waka no saa deɛ a mate. Nti mewɔ mu ara ɔyɛ on the seventh February ɛna boy no ɔfrɛɛ me na ɔse ɔne foreman no adi nkɔmmɔ na wɔbɛba abɛfa nneɛma bi wɔ Kumasi, ɛyɛ galamsey ho nneɛma no bi wɔ Kumasi nti time no so na wɔreba wɔbɛfrɛ me. Nti on the ninth February ɛna boy no frɛ me, ɔfrɛ me na meka kyerɛ no sɛ mene sika na ɔse oh ɔno deɛ ɛnyɛ problem na ɔsan ne me 200 cedis ɛyɛ on the eighth no anadwo ade bɛkyɛ ne mu on the ninth no ɛna mede fa kaa na mebɛhyia boy no wɔ Kumasi. Mebaeɛ no nso ɔmaa metee aseɛ sɛ wɔde Kea na ɛnam na Kea no abɛfa wɔn nneɛma no de kɔ nti me nti na wɔtwɛn me. Maa me deɛ menim sɛ ɛyɛ galamsey adwuma anaa sɛ ɛyɛ adwuma na mepɛ na nipa no se ɔboa me. Afei ɔde me kɔ Sahwi Boode no a yɛduruu Boadi kuro no mu na yɛamane akɔ guest house bi ɛna ɔde me kɔɔ hɔ sɛ wɔmma me room na mentwɛn no wɔ hɔ na ɔreba. Ɛna me si yo. Nti me twɛn bɔɛ no ara kɔsi anwummere. Anwummere no ɛna bɔɛ no ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ a me hwɛ ɔmo ahofama ne ɔmo su no a, ɔmo nsɛ obi a ɔmo firi galamsey ase a ɔmo ba. Ɛna me si yo. Asɛm a bɔyɛ no kaa ne sɛ ɔmo baa fie akyɛ na ɔmo deɛ ɛɛ na ɔmo reyɛ adeɛ nti memfo kaa ne yɛnkɔ. Maame yɛkɔeɛ a, efie a ɔde me kɔ wuram no ɛyɛ white house. Fie no nyinaa ɔmo apenti, fence wall no nyinaa yɛ ha ɛyɛ white saa. Ɛna ɔde me wuraa hɔ. Nokorɛ nie, me ankasa Boadi deɛ mate sahwi boode boode baayi, menkɔɔ hɔ da. Nti that time no a bɔyɛ no de me kɔduruu hɔ no deɛ, Ɔmaa medwee nsɛm bi a sɛbesɛbe kafra a ɛyɛ a yɛtete fa Sahwi area hɔ no ho. Nti ɔmaa adwene baa me tirim sɛ, ah, ah, wo a no wo se yɛkɔ site, site no kɔ anya ma saa bere so ade asa. Nti mekɔɛ no, efie hɔ no, mmaa wɔ hɔ na mmarima wɔ hɔ. Mmaa no yɛ fɔ, wɔn a mehu wɔn no, ɛna mmarima so wɔ. Ɛna papa baako ka bɔe no ho na wɔn baeɛ. Nti wɔn baeɛ ara na ɔka kyerɛ girls no sɛ wɔn mbrɛ me akonnwa ɛna wɔn kɔ yii saa plastic chairs yi ara baako maa me. Me tena akonnwa no so more than one hour. Boy no mma obiara so maa na me deɛ me te hɔ na me fa phone sɛ me bɔ game. Nti me te hɔ ara na papa no baeɛ sɛ me mbra. Yɛ tra first door baabi a me te no first second ara na obie. Obie door no a yɛ wura mu pɛpɛpɛ papa no di anim na me di n'akyi. Ɔno bie dɔɔ na me wura mu no na ɔmo a ɔmo te hɔ ɔmo nam nipa six bɔɛ ne ka ho ɛɛ masoɛ ka ho ɔka ho a saa nipa six no ɔmo nyinaa hyɛ ntaale fitaa ɛɛ yɛbɛka no sɛ jalabia yɛn saa na ɛyɛ a na yɛka na ɔmo hyɛ nti me hu ɔmo no me yam hye me na mede me nsa ɛde hyehyɛ mu na mede me nsa guu me bo nti na me gyina hɔ. Obiara ankasa. Ɛhɔ na yɛhu sɛ woman bi fi ɛdan no a yɛwɔ mu no ara kɔna bi hyɛ mu hɔ. Medwene sɛ ebia ɛdan baako bɛsan hyɛ akyire. Ɛna woman no firi hɔ na ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ ara na ɔstarte kasa sɛ ɛdeɛn nti na wɔama mehyɛ m'ataadeɛ bi saa anaasɛ m'ataadeɛ a ɛhyɛ me na ɔhyɛ me a mede aba abɛgyina ɛhɔ. Hwan na ɛde me baeɛ? Ɛna papa no a ɔbɛfaa me no ɔpɔintee sɛ masoɛ na ɛde me baeɛ. Ɛna ɔka kyerɛɛ Maxwell sɛ ɔne me nkɔ na ɔnkɔsesa me. Nti yɛpie abɔnten na mesɛ ah Maxwell, na site no ɛne ne ahe yi a woama yɛabɛ yi ana? Nti me megu so a me ne Maxwell nkasa na ne bu afu kasakasa. But Adamu deda time no koraa no one sɛ meka sɛ woyɛ w'adwene sɛ woredwane a efie hɔ no ankasa gate da ano. Ɛna two, Boadu hɔ nso menhyɛ da nnim ekuro no mu Obiara wɔ hɔ a mɛka sɛ oh, sɛ meredwane koraa a, meredwane akɔ nipa wei hɔ anaasɛ mefrɛ nipa wei. Nti nea ɛbaeɛ ne sɛ, ɛsɛ sɛ meyɛ din na mehwɛ deɛ wɔbɛyɛ. Nti m'asoɛeɛ no wura ɛdan baako mu na ɔkɔyii the same jalabia no baeɛ, ɔno na ɛyɛ black ɛna ɛyɛ red red bi deda ade mu ɛna ɔde, nti me koraa deɛ manyi m'ataadeɛ no, mehyɛ ka m'ataadeɛ no a ɛhyɛ me no nyinaa ho na yɛsan baeɛ. Nti ɛbɛdwiri no a maame no a anaasɛ lady no a ɔfiri hɔ baeɛ no deɛ, Mennim, sɛ na ɔyɛ wɔn panyin deɛ a, na ne bo afu paa a ɔrekasakasa. Nti mebaeɛ ara na ɔma me hanky, ɛyɛ handkerchief yi ara bi, red one no mmaako mmaako 14, ɛyɛ red, hanky no deɛ ɛyɛ red but wɔn adesign ano no yellow bi saa. Ɛna ɔde hanky no maa me. Nti ɔde maa me ara na ɔka kyerɛɛ m'asoɛɛ ne papa no sɛ wɔnyɛ na wɔnyɛ ntɛm na wɔnkɔ baabi a wɔrekɔ. Ɛna m'asoɛɛ ne maa no san de me sii kaa mu. Ɛna pɛ yɛsan kɔɔ guest house no. Nti wɔkɔɛ na wɔkɔtua 3 days sika wɔ hɔ. Sɛ me 3 days ɛwɔ guest house hɔ sɛ mentwɛn wɔn for 3 days na wɔrekɔ baabi akɔ akɔyɛ adeɛ. Nti sɛ wɔn ba a, deɛ ɔwɔ nti ɛhɔ na mbisa sisi ɛwei no a wɔn de ama me no, mede bɛyɛ dɛn? Ɛhɔ na papa no bɛyɛ ne sɛ, hwɛ, wo koraa wo deɛ yɛ na ayɛ sɛ wopere ho anaa wosuro no, na wo koraa wo deɛ yɛ. Na mbisa maa ne sɛ, me deɛ yɛ no, hanky no mede bɛyɛ dɛn? Ɛna ɔse hanky no wokɔ a ɛyɛ 14 ɛna ɛwɔ mu, mako mako 14. Everyday biara no ɔmo bɛhia 14 no nyinaa. Sɛ 2 days na wode bɛwie o, sɛ wo ɔno nso wobɛyi so no ɛday biara wobɛyi so baako o, deɛ ehia ne sɛ wawie 14 no. Wowie a na wode aba. Na mbisa no sɛ mede bɛyɛ dɛn? Ɛna ɔno kyerɛɛ me sɛ ɛday biara no sɛ mɛyi so no ɛday biara deɛ, ɛday biara no me ne ɔbaa different, ɛnyɛ sɛ ebi a one Same nipa. Uh, different different ladies. Ɛnɛ wofa wei a, adeɛ kye a na wafa wo ne ne da wie a na wayi so hanky no akrini ne ho na wode ato hɔ saa kɔpem sɛ 14 ne nyinaa ɛbɛsa. Ne kure ne ɔkae no, me yam hyee me paa na ɛsan yɛ me ya, nti megyina hɔ yɛ din because at that time no one woka sɛ wofiri hɔ koraa, menni sika mebɛfa kaa sɛ mede kɔ baabi. Ɛna meka sɛ wodwan so afa, mennim adwene a ɛwɔ ɔmo na me ne ɔmo gyina hɔ ne tirim. Nti nea ɔmo kaa biara no, ɛnam esuro ne ehu nti, ɔmaa me so megye tum sɛ yo, wo deɛ mo aka mate. Ɛna ɔmo tua 3 days sika no de maa guest house foɔ no. Ɛna masoɛ no ɔto no bɔtɔm na oyi 300 cedis ɔde maa me na ɔsɛ, obo, wo deɛ gye wei na fa tɔ biribi di no, yɛkɔ baabi akɔyɛ adeɛ bi 3 days pɛpɛɛpɛ, yɛba a mɛhwɛ no magya ɔkwan na wakɔpɛ dan ne ade baabi a wɔbɛtena na wayɛ ade no. Na mesi yo, waka sɛ amate. Nti ɔmo kɔɛ na mewura inside no, medwen adeɛ no ho dinn hu sɛ, ah, ade wei deɛn na the next no ɛbɛyɛ hwan? Sɛ megye tum sɛ mekɔyɛ adeɛ wei a, the next adeɛ a wɔde bɛma me no ɛbɛfiri he? Ɛyɛ deɛn na ɛbɛba? Ɛno bɛyɛ deɛn? Afei na mete hɔ nti anadwo no deɛ mantumi anna. Nti ahomakye no ara na mesɔreeɛ ɛna mebɛbisa wɔn a wɔwɔ sɛsi hɔ sɛ, mpakyɛw o, aha sɛ obi fi Kumase ba a ɔbɛnya kaa wɔ he? Ɛna wɔn kyerɛɛ me Kumasi station a ɛwɔ Boadi hɔ. Nti mesɔre ara na me deɛ mepieeɛ. Nti mepie na mefa hanky no, nti wɔn dustbin bi si anim hɔ, ɛna mebɛgya hanky no 14 ne hia de gum, ɛna mefa kaa. Nti mefa kaa na mefrɛ madamfo bi wɔ Manso ha na meba abɛse kɔhyɛɛ ne hɔ sɛ meyɛ adwuma. Nti meba no, mefrɛ m'asoɛ number no saa, ɔkɔ so obi amfa, ɛkɔ obi amfa. Nti akyire anwummere na ɔno m'asoɛ no frɛ me. Ɔfrɛ me na ɔse, oh, Obo, wei deɛ kafra o, na ɛm sɛ na mayɛ busy paa nti na mantumi amfa. Na mese m'asoɛ, ɛnyɛ wo busy no nti na na mefrɛ wo, na mmom ɛkwan a wopɛ sɛ me wo ho kyere wo no, nkudi site hɔ koraa. Ɔbaeɛ no, yɛankɔ site hɔ koraa ma yɛankɔtɔ nsa bi angu hɔ da. Yɛhia yɛn ahoɔden na yɛde yɛ adwuma. Na sɛ adwuma no asɛe na woakɔnya adwuma na wofrɛ me a, adwuma wei deɛ mentumi nyɛ. Nti meka a na boy no starte sɛ ɔresere. Ɔseree saa na ɔno deɛ ɔkate call no. Wamfrɛ me so mamfrɛ. Nti the following day no ɛna papa no frɛɛ me. Ɔfrɛɛ me obisaa me kae na meka kyerɛɛ no sɛ moba a monkɔ dustbin no a ɛsi guest ɛɛ hotel no anim hɔ no. Magya mo adeɛ no agu mu. Ɛna papa no seree. Ɔse asɛm a ɔkaa ne sɛ, sɛ wonim deɛ ɛbɛto wo a nka woasa w'akyi. Nti ɔkaeɛ no, megyina phone so dinn na me nso mekate call no. Nti ɛwom a na m'asoɛeɛ no afrɛ me, ɔmpɛ sɛ biribi bɛsi na mɛkɔ akɔgyina baabi aka kyerɛ no sɛ ɔyɛ nipa bɔnefoɔ anaasɛ ɔyɛ ade bi sei. Nti ɔduru baabi na ayɛ sɛ ɔfrɛ a na ɔyɛ abɛdane me ne no atem didie wɔ phone so, nti ɔma me blɔke ne number, delete ne biribi a ɛwɔ me phone so de firi phone no so. Nti ɛwɔ mu ara, the last call a me ne no yɛɛ na ɛyɛ Wednesday ɛna me ne no yɛɛ call no. Ne Thursday, Friday, Saturday, Sunday, mesɔre anɔpa na memfili saa, ayɛ sɛ awɔ de me bi saa. Ɛna mekɔɔ madam bi hɔ, ɔyɛ nurse ni. Mekɔɛ na meka kyerɛɛ no, nti meka kyerɛɛ no na maame no. Ɔmaa me ɔtɛɛse me na ɔse o ɛyɛ malaria bi na ɛpɛ sɛ ɛha me na ɛneɛ ɔmaa me malaria nduro na ɔbɔ mpaneɛ mienu. That day Sunday na yɛde kɔ anwummere bɛyɛ 3 to 4 na mehu sɛ m'ahahan mu hɔ hyehye me. Ɛhyehye me paa nti anwummere no mekɔ dwa na mehu sɛ ɛhɔ no ahyehyɛ hyehyɛ nsuo. Maame ɛhɔ no deɛ nokorɛ ni ɔbɛyɛɛ kuro paa. Me hɔ no bɛyɛɛ kuro kɛseɛ paa a mebrɛɛ paa ansa na ɛbɛkɔ. Afei ɛwɔ mu ara na mpɔmpɔ. Pɔmpɔ no nso ɛba ɛnyɛ baako o. Ebi wɔ ha me ha sei no me side ebi yɛ six ayɛ six na ɛbobɔ me saa mɛya ya ade no so ba ɛyɛ ya ɛba so a ɛyɛ me ya paa nti mpɔmpɔ no na maame bi kyerɛ me sɛ sɔfo bi wɔ baabi a yɛte hɔ na ma mafi mansoa no abɛsen akɔ Tarkwa sɔfo bi wɔ hɔ no so ɛyɛ ɔba hɔ Friday Friday bɛbɔ mpaeɛ nti menkɔ hɔ na me ne wɔn nkɔɛ nti mekɔɛ a sɔfo no bɔ mpaeɛ no mu na sɔfo no kyerɛ me sɛ ah Wo ne obi wɔ apam anaa? Na mese, O daabi, me saa ade no koraa deɛ. Nti ɔyɛɛ a na ɔse, O kaakaa wɔ tiri ho. Nti sɔfo no mmom na ɔsan ɔde m'adwene kɔ akyire kɔsii m'asoɛɛ no so sɛ me ne obi, menkɔ baabi sɛ obi mbua me for ebia aduro anaa sikasɛm anaa nti ɛhɔ na mekae sɛ ɛnneɛ ɛbɛyɛ m'asoɛɛ mo deɛ na papa no pɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔɔka, ɛna mekyerɛkyerɛɛ mu kyerɛɛ sɔfo no. Nti ɛhɔ na sɔfo no yɛɛ no sɛ, Ei, ɛneɛ ma wo mpaebɔ mu nyɛ den paa o, na nhwɛ nnipa na ɔde wo bɛsesa. Adeɛ no a ɔka sɛ yɛ no wanhwɛ nnipa na ɔde wo bɛyesa. Nti sɔfo no nso bɔɔ bɔɔ mpaeɛ ma me a ɔmema akwankyerɛ na mpɔmpɔ no kɔɔɛ. Nti ɛfiri hɔ no deɛ me deɛ mewɔ hɔ ara na masan abɛsen akɔhyɛ Manso Antoa kurom sɛ agya me deɛ galamsey no ara na ɛyɛ a na meyɛɛ no nkakrakra nti masen abɛsan akɔhyɛ hɔ. Na maame, fa no sɛ esi a yɛkɔ bɛyɛ three na bɛyɛ wɔ one month mu ni. Mebaeɛ no mu no Sunday mekɔ site sɛ mekɔ akɔyɛ adwuma. Yɛayɛ adwuma no apɔn. Nti yɛyɛ adwuma pɔn small boy bi ka ho na yɛkɔe. Nti megyina hɔ na ɔse ah da woapira ana? Maame si me tiri ase bɛhwɛ yɛ nika na ɛhyɛ me a mede kɔyɛ adwuma. Na anim ne nyinaa yɛ mogya paa. Nti na mefii sɛ baabi a yɛyɛ adwuma no ɛhɔ yɛ pampuro ne nduondua wɔ hɔ nti ebi po na ebi a ahaa atumi ɛna me deɛ mefa rɔba ɛna mede sa nsuo mehoho afei mehoho na muhu sɛ still mogya no ɛba nti nsuo bi da nsuo ketewa bi da ɛyɛ a yɛpɔn a ɛhɔ na ɔkɔ horo wɔn nti mekɔpɛ baabi tena ama wɔn na wɔn wɔ hɔ nyɛ obiara firi hɔ kɔe nti mekɔɛ na meworɔ me nika no sɛ meyɛ wei no Afei na me beema no ankasa mu, ɛhɔ na na mogya no ba. Ɛfiri ba, ɛba te sɛ deɛ wodwo nsɔ no. Mogya ɛba paa. Nti meyɛɛyɛ, mede nsuo hohoro hohoro hohoro, still na ade no ntwa. Ade so resa me. Me nko ara nso na mewɔ bush hɔ, nkurɔfoɔ a me ne wɔn kɔeɛ no nyinaa kɔ fie. Nti adwene a ɛbaa me tirim ara ne sɛ ɛnneɛ mɛsan akɔ baabi a yɛyɛ adwuma no, rɔbɛs, ɛɛ, rɔba black one, take aways no yɛdidii mu no, mɛkɔ akɔpɛ bi. Ɛna mekɔsesaa bi na mede me beima no hyɛɛ mu na mekyekyereeɛ. Ɛna mehyɛɛ m'ataadeɛ na meyɛɛ nkakrakra na mebaa fie. Mebaeɛ no, mede rɔba paint akɛseɛ no bi tu ɛna mede buu pipe ɛna mede kɔeɛ. Na mefii sɛ ebia ayɛ saa no koraa deɛ ebia ɛbɛkɔ fam. But mekɔeɛ a meyi rɔba no wɔ aguareɛ hɔ no a mereguare no, maame, ɛhɔ koraa deɛ na ɛsene bush hɔ deɛ no. Saa. Afei deɛ na ɛba. By adeɛ a ɛboa me ne sɛ ɛfiri baabi a yɛreguare de kɔ baabi a me ɛdan no wɔ no, ɛmu ntwe. Nti meyɛɛ a na meyɛɛ fast ɛna mekɔwura den. Afei na mete hɔ medwendwen sɛ ah ade wei deɛ ebi nyɛɛ me o. One, mede kɔ clinic koraa a maybe ɛbɛboa. But sika so nni hɔ. Menni sika biara a mɛka sɛ mede rekɔ clinic that time no. Me nso me nko ara na meda hɔ, obiara nda dan mu hɔ bi. Me metenaa hɔ saa na mese no saa deɛ a mɛkɔ, mekɔ na deɛ ɛbɛsi biara no na mehu. Nti Nyame adom mepue firi ɛdan mu hɔ so baabi a yɛte no nso so no ɛhɔ no bɛn ɛyi lɔre kwan ho nti mepue na menya taxi bi na megyina na mese wanto kurom ɛna driver no faa me nti ɔfaa me na ɔde me kɔe nti yɛduru baabi a hospital no wɔ no a na meka kyerɛ driver no sɛ mesi wɔ ha na mesii. Mesiiɛ na mekɔe nti mekɔe na meka mekɔto braa bi wɔ hɔ ɔsɛ ɔna na ɔyɛ doctor anadwo no nti mekɔe na meka kyerɛ no sɛ masa ade sei ade sei na ɛyɛ me o na ɔse o saa mema yɛnkɔ nti ɔmo wɔ ɛdan bi wɔ hɔ ketewa bi na ɔse mema yɛnkɔ na ɔnkɔhwɛ na ɔhu afei meyiiɛ no koraa no doctor nkora ne yam hyee no na ɔse ah na wei deɛ ɛyɛ deɛn no nti ɛhɔ no na doctor no ma Ɔfrɛɛ lady bi wɔ inside. But ɛhɔ deɛ woanka ankyerɛ no? Manka biribiara, deɛ mekae ara ne sɛ yɛkɔ adwuma pɔneɛ na adeɛ wei na ɛreyɛ me. Ɛna dɔkta no frɛɛ madam bi na ɔde pampers baeɛ na wɔn se menhyɛ. Ɛna mehyɛeɛ ɛna wɔn de me kɔto bed. Ɛneɛ madam, dɔkta no anadwo no deɛ ɔyɛ adeɛ. Ɔde ɔde aduro wei ba na ɔde awɔ me na ɔde bi resi me so saa nti akyire no na still mogya no afei na ɛba a ɛba te sɛ bobogya bi a ɛyɛ da no. Haa na ɛhɛn ɛba sa. Eyi clot asɛ ɛda ayɛ thick. Ahaa afei na saa na ɛba nti ɛyɛ na doctor no frɛɛ n'adamfo bi ɛna ɔbaeɛ nti ɔbaeɛ no. Kyerɛ sɛ ɔno koraa na aboro ne so. Ahaa nti ɔbɛgyina hɔ hwɛɛ me ara na ɔno nso kɔfa ɔmo ayi bi na ɔde bɛ check me ara na ɔse saa deɛ ɔkɔfa wei bi wɔ hɔ aba nti ɔde aduro ketewaa bi ɛna ɔka kyerɛ me sɛ saa aduro no ɔyɛ Ɛyɛ 80 cedis ɔwɔ sɛ aduro no a ɔde bɛsi me so ne price ne ade ka ho ɛyɛ yɛka 800 sɛ aduro no yɛ 8 million nti mɛyɛ ana nti metena hɔ din na meka kyerɛ sɛ ɔno deɛ ɔmfa nsi me so ɛna ɔka kyerɛ n'adamfo no sɛ sɛ ɔde aduro no ba na sɛ ɔmo de susu na mbogya no antwa deɛ ɔno nso nnim deɛ ɔbɛtumi ayɛ ɛna mesii yo na ɔde baeɛ. But ɔde si so no deɛ, nokorɛm mogya no sɛdeɛ na ɛba no wamma sa, ɛkɔ fam but antwa. Ɛkɔ fam nti na aka sɛ nka sika wɔ hɔ deɛ mɛtumi atua saa sika no na anka wɔn ama me presses no bi na manonom na wɔn ahu. But maame, hospital bill no ankasa koraa a wɔde bɛba no koraa, menni sika. Na masan akɔtɔ aduro no. Nti mehwɛeɛ a mehu sɛ mogya no akɔ fam kakra afei mɛtumi apue akɔ abɔnten ne ade no. Ma ɛndeɛ nokorɛ yɛ baako, nɛɛsefoɔ no koraa hu nsisi a wɔn bɛka akyerɛ wo. Medwane firi hɔ koraa. Meso mennya sika ntua aduro no. Nti aduro no nka yɛɛ sɛ wɔn de maa me kɔ no me nyinaa no ɛnyɛ. Ɛna still so ɛwɔ mu a na mogya no ɛba. Ɛwɔ mu ara na mogya no ɛba. Ebi a mekɔdwonsɔ a na aba, ebi wɔ hɔ nso a mɛda mɛsɔre na mogya no bi aba. Ɛne sɛ n'ano mede ba a mebɛto mo anim. Nti me deɛ agya mewɔ hɔ a Isia koraa no me ne bra bi ɛyɛ sɛ nka yɛyɛ saa yogurt business yi but mentumi nkɔ. Me menante kakra na me sisi no hyehye me san yɛ me ya. Nti mekɔ market kakra na masan asoɛ. Wobɛkɔ adwuma bɛba no ebi a 30 cedi, 20 cedi. Nti Mintumi nkɔ nti nnora mankɔ baabiara na mekɔtenaa Abinkyi market hɔ. Nti mete hɔ saa na me phone no so koraa edum nti mede ma bla bi, wɔn a wɔn charge charge phones no bi na mede ma no sɛ wɔn charge me phone no ma me. Nti mekɔ baeɛ na manya six missed call na ɛyɛ number bi na mehwɛ number no na mesɛ ah number wei deɛ ɛyɛ kae me number bi o. Nti meyɛɛ ara na mese no ma memfrɛ nipa no ɛna mefrɛɛ. Nti ɔnkɔ a me frɛɛ saa obi a me frɛɛ three times obi anfa na me deɛ me gyae nti nnura anwummere overhead yi a ɔwɔ asaf market ase yɛ boys bi bɔ game bi wɔ tv game bi ɛna me kɔ tena hɔ a na ɔmo bɔ na me koraa me ne blur bi te hɔ ne yɛ di nkɔmɔ nti me te hɔ na me hu sɛ saa number no frɛ me peke pɛ ah me peke kɔ na nipa no starte sɛ ɔsere kwasea Wubewu, wubewu ne deɛ wo ne na na wɔn a wokɔɔ hɔ no, mmoa bɛn na wɔde bɛboa wo? Kwasea, adeɛ a nkwadaa nketenkete koraa yɛ, wo panyin mu te sɛ wo, yɛse kɔyɛ a, wogyina hɔ na wose wosuro, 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 wobɛda abɔnten saa, woyɛ aboa paa, woagyimi. Oh, ɛnnora deɛ, nokorɛ ni, atɛmdidie deɛ megye bi paa. Nti megyina phone so di nam sɛ, ah, wo hwan na woafrɛ obi a wonnim nipa na wodidi no atɛm? Ɛyɛ wo maame. Ɛhɔ na meka kyerɛ sɛ, masa, woyɛ kwasea paa. Wonnim me maame. Me maame mfrɛ no ngye mu wei. Nti ɛyɛ na mese wo deɛ, sɛ wo se woyɛ beema na wonsuro a, kyerɛ me wo nipa ban na mehu because sɛ deɛ woyɛ no menhu. Na ɔse ɛyɛ me aa, Mass ni. Na mese ah Maxwell, woagyi me paa. Ae, maame no a wokɔɔ no hɔ no, mmoa bɛn na ɔno wɔ ɔde bɛma wo? Wokɔɛ no wamma wo baabi ma woada anaa wamma wo adwuma bi sɛ yɛ? Woyɛ kwasea paa na wo deɛ twɛn, days no koraa mpo no, wɔaso awie. Na sɛ Wowu wuwu days aso awie. Ae, Ɔno wowu. ara na ɛbɛwuo, Maxwell, wo ara na wobɛwuo. Sɛ wuwu a, na wa Ei! wasan ade me aba radio so. Woyɛ kwasea paa. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, o Maxwell, mate. Ɛnora? Ɛnora anwummere. Na meka kyerɛɛ no sɛ, o Max, mate paa, by me me deɛ, sɛ me mewu nnɛ a, ɛnha me o, baa wo w'awieeɛ na suma wo ho. Because sɛ me Nyankopɔn ne abosom no koraa a wosom wɔn nim no sɛ wo ho kyere wo tam a wo yere kɔ wo wokɔ pɛnsa no a tam a wo yere kɔ wo Mesa Zega ɔyɛ eh, buyer bi wɔ hɔ mefɛ kwan bi so kɔgye papa wei thousand Ghana Asad papa no ɔda so dan me ka saa sika no mandi mu one cedi Wo wo yere nnɛ saa asɛm wei me yere koraa te a ɔne me bɛnya problem ada me yere baeɛ a adwuma a yɛyɛ no wɔ hɔ koraa yɛanhyɛ da anya sika pii a me yere kɔ 500 cedi the whole Christmas o ɔkɔ no 500 cedis ɛna menya dɛ baa na wo makɔgye 1000 Ghana ɛwɔ obi hɔ de ama wo sɛ gye. Ɔno koraa Mister Asgam meka kyerɛɛ no sɛ oh me adwuma a yɛbɛyɛ anyɛ wei nti ɔmpɛ kakra ma me na memfa ma maame no ɔse ɔkɔ na wakɔhwɛ nkwadaa no Christmas no. Me me gyee sika no na mede sika no de abrɛ wo sɛ fa kɔ hwɛ wo yere. Na saa berɛ no na Maxwell ne yere no awo. Na wawo. Na Maxwell ne yere no awo a ɔse ɛyɛ hospital ɔyɛ se ne ba no ɔmo kɔtɔ aduro bi o sɛ deɛn deɛn bi ɔne ne yere no. Ne yere no koraa nso sɛbi ɔmo twaa no kakra nti na ɔmo pɛ aduro bi ama no thousand Ghana nti no ayɛ ma me nso meka kyerɛ no sɛ me menyɛ papa mma obi nkɔ gyina baabi nka but adeɛ a meyɛ ne sɛ menim baabi a wo yere no wɔ sɛ menim baabi a wo yere te a nka lɔ ɛfɔm koraa mɛnante akɔ akɛka kyerɛ no sɛ sɛ onim abrabɔ a wobɔ a abrabɔ sei na wobɔ Ɛna ɛkwan sei na wode me nam so, nti ɔno ɔbaa no so mpɛ nyansasɛn bi na ɔnka nkyerɛ wo. Nti me meka no ɛna mennim sɛ ɔwɔ he fa o, sɛ ɔne hwan mu o na nkurɔfoɔ a wɔn gyina akyire ka kyerɛ no sɛ ah na nipa wei so woma no atena hɔ agu wo ho fi. Twa squad ma no wo ne ne nam ɛɛ ne WhatsApp line anaa? Sɛ ɔse ɔwɔ Kumasi nti twa squad ma no wei koraa wobɛkyɛ wotwa squad ma na meka kyerɛ nipa no sɛ oh squad koraa deɛ ma ha ho mea mɛtumi akyerɛ wo baabi a woba a wobɛhu me wo deɛ bla wodwu Kumasi a frɛ me namba no mea mea mɛba na munku me prɛko ɛna wɔn kate line no nti anɔpɛ yi na meba producer hɔ na Mbaa bɛka kyerɛɛ no sɛ, Sei na afei deɛ Maxwell ne ne nkorɔfoɔ pɛ sɛ wɔyɛ. Wafrɛ sɛ ɛm nkwadaa nketenkete koraa. Ah, ɔse adeɛ a nkwadaa nketenkete nkete koraa yɛ. ɛyɛ no, me panyin mu Wopɛ. mɛyɛ, menyɛ a mese menyɛ, ɛna me mede no abaa sɛ ɔno se me menkɔgye sika aduro. Wasi ne bo. Wasi ne bo sɛ bɔne no ara ankasa ɛna Maxwell asi ne bo sɛ bɔne no ankasa na ɔbɛdie na Max ei 1005 even apart from 1005 no a wokɔgye de maa no no akyire yi wo saa kɔbɔɔ bosea 1000 ɛde maa no yɛ a wantua wo a na wotuaeɛ. Sika no koraa mennya ntuaeɛ. Sika no, saa sika no koraa, ɔnam so wamma me ne saa papa no koraa ntam no ɛnyɛ fine. Ɛne 1005 no koraa nso wantua nwie mpo na Wantua nwie. wɔde firi hɔ Ɛna baeɛ. 1005 no koraa, ma ɛnyɛ ɔno nko ara na ɛtuaeɛ o. Ɛnyɛ Mo sika. nyinaa, Ah, yɛn. yɛkyɛ guu mo nyinaa mo si, mo, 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 mo akatua so. Yɛakatua so. Nti yɛkɔ adwuma ba sɛ buyer no ebia anka that day no obi bɛnya bɛyɛ sɛ 300 a, buyer no te saa 200 no firi mu a, nipa no ɔbɛnya 25. Na ahu sɛ boys no me me ne wɔn yɛ adwuma no akyɛ. Nti me me kɔ office hɔ sɛ mekɔtɔn gold ebi wɔ kwan na wɔn tete abɔnten nti me ba me se o kyale mma yɛn kɔ nti ɛkɔ a me se o enɛ sei ne yɛnya yi o deɛ mɛka kyerɛ wɔn no na wɔn agye nso na wɔn ase deɛ wonni. Ɛna nkurɔfoɔ a ɛgyina akyire no nso ka sɛ, Ɛɛ, sɛ ɛyɛ honhom mu deɛ no na ɔse ɛnkyɛ wobɛwu a, ɛm, ɔntwa squad mfa mmerɛ wo, na kyerɛ sɛ yɛmmɛku wo. Yɛntwa squad mmerɛ no yɛmmɛku. Nka wɔn ayi car no wɔn bɛtena mu de aba no wɔn bɛnya accident wɔ kwan mu awu. Because nnipa no a wo Maxwell woyɛ ne sei no wohyia no no bɔne bɛn ɛna wɔde yɛɛ woɔ. Wo atena ase menim sɛ wohwɛ bi because nano wohwɛɛ no. Ɔse no ayi Eh, me, guy, girls na wɔn wɔ fie hɔ no. Mhm. Aha, ɛno ɔsɛ girls na wɔn wɔ fie hɔ na wɔn bɛka kyerɛ no. Mhm. Girls wɔn wɔ fie he fa? Ɛ baabi a yɛkɔeɛ no wɔn fie hɔ no, White House hɔ. White House hɔ no. Aha, girls ɔsɛ girls no nti wɔn frɛ no wɔn ka kyerɛ ne sɛ ɔnkyɛke wɔ online na guy na last ɔde ne bae no wɔn ahu no wɔ TV so. Aha, nti ɔno deɛ ɔsɛ ɔno koraa wahu bae. Ɔmo a Girls no ɔmo na wɔ fie ɛhwɛ. ahaa. Nti ɛmaa yi a mohwɛ yi, ɛmaa yi a 20 ne 25 years a mohwɛ no, nti adeɛ a mo ankasa moyɛ na Maxwell nso ɛyɛ no ɛyɛ? Ebia mo deɛ moasi mo bo sɛ mobɛyɛ, ɛno ara na mose mobɛyɛ, obiara tu mo fo a montie. Because mopɛ wiase ahonyadeɛ ɛne wiase afɛɛfɛdie no nyinaa bi, enwi papa no nyinaa bi, taade papa no nyinaa bi, mpaboa papa no nyinaa bi, bags papa no nyinaa bi, efie papa no nyinaa bi, na moasiesie mo kama, na moa video, na mode abɛto tiktok, na modaadaa mo ho, ne nyinaa bi mopɛ. Ɛyɛ life a mo ankasa mo choose. Life a mo choose, life a Maxwell ɔno nso achoose de ama ne ho no no. Mo deɛ sɛ nipa sɔre anɔpa yɛdware sɛ yɛkɔ adwuma akɔ brɛ na bosome so yɛnye yɛ sika anaasɛ wokɔ dwom akɔtɔn nneɛma akɔ brɛ, wokɔ office akɔyɛ adwuma akɔ brɛ na watumi anya wo brɛ so adwuma no, mo se ɛno deɛ mompɛ. Mopɛ short cut na mo de anya mo ho sei tam na moada cars akɛse a mopɛ mu. Ɛnha me because ɛyɛ life yɛ a mo choose. Enti ɛnha me. Na mmom no, ɛyɛ mo a mote hɔ no a morehwɛ no, menim sɛ mmayewa no morehwɛ, ɛno deɛ montwe Maxwell mmɛtena TV no ho. Ɛyɛ sɛ obi a wonsii n'adwene pɔ sɛ wɔbɛyɛ saa adeɛ no, Maxwell tumi twe no de no kɔkɔ wura mu anaa? Mobisa mo ho. Sɛ nnipa no wɔ ɔpɛ pa sɛ wɔbɛyɛ deɛ a, fine. Wɔbaa yɛn nko a, yɛ no simple. Mommisa Maxwell no sɛ bere a wɔfrɛɛ no a ɔkaa sɛ n'adwuma nyɛ yɛ a ɔkaa sɛ wanya adwuma no bi enti wɔmmra na wɔmfa no nkyerɛ ne foreman no, wɔkyerɛkyerɛɛ adwuma no mu kyerɛɛ no anaa? Deɛ wɔka kyerɛɛ no ne sɛ galamsey adwuma. Because bere a Maxwell no ne ho kyere no no, galamsey adwuma no ara na ɔde no kɔeɛ, pole adwuma no, ɛno ara bi na ɔne no kɔkɔyɛeɛ. Enti wɔka kyerɛ wo sɛ, Bra, na baabi a mewɔ no, adwuma no yɛ nti no, memfa wo nkyerɛ yɛn panin no a, galamsey adwuma no bi na ɔreba abɛyɛ. Mepakyɛ hɔ, White House hɔ no, motu galamsey? White House hɔ no, galamsey adwuma no bi na moyɛ anaa? Dawuroma, ebia monka nkyerɛ yɛn sɛ bia ɛna ɔbaayɛ wɔ so ɔnyɛ. Ebia. Adwuma no a ɛwɔ no, mo frɛ frɛ Max no ma me. Ɛɛm, wɔn de nnuro, wɔn a wɔn kɔgyegye saa nneɛma no bɛyɛ no, wɔn wɔ sika paa, wahunu. Ɛɛ, maame, deɛ me me hu yɛn deɛ. Ɛyɛ bi a wɔn sɛ wɔn de bɔ wɔn ho ban sɛ bi a wɔn nkɔwuo, ɛɛm, amena no mu ngu wɔn so, ɛ ɛ an, Saa, anaa saa, wɔn de pɛ sika ankasa. saa nkorɔfoɔ no wɔ hɔ. Yɛwɔ ebinom a wɔn wɔn kɔ a wɔn kɔgye aduro sɛ ebia biribi bɛsi wɔ site a. ɛnka no, obetumi ahu ebia nsɛnkyerɛnne bi besi sɛ ebia amena no bebu anaa adeɛ wei bɛyɛ sei na ɛyɛ sɛ watumi afiri site hɔ. Ɛne ɛwɔ ebi nso wɔ hɔ a. Okay. Sorry, the person you. Okay, na kyerɛ sɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ Max Maxwell ɛna yɛgu so ayɛ a yɛfrɛ no no nanso ɔmfa yɛbɛkɔ so afrɛ no ara kɔpem sɛ ɔbɛfa kɔɔ no na yɛne no adi nkɔmmɔ. Na wose ebi nso so wɔ hɔ a? Ɛɛ, na ebi nso wɔ hɔ a, wɔn deɛ deɛ saa na wɔyɛ no. Ɛna ɛwɔ ebi nso wɔ hɔ a, wɔn deɛ wɔtumi kɔgye sɛ wɔde pɛ sika. But one thing a me mahu ne sɛ, menim nkurɔfo more than bɛyɛ three or four a wɔkɔgyee de sisii adan, but saa nkurɔfo no dodow no awu. I see. Ahaa, mekae Tarkwa koraa, baabi a na mewɔ wɔ Tarkwa hɔ no, ɔman bi wɔ hɔ a ɔkɔgyee bi, oh, wɔasi dan akɛse akɛse, asi hotel heavy paa. Nso sisi a wawu. Hmm. Nti me ma hu sɛ aduro ankasa ankasa the word of aduro ne deɛ maa me. Esi a eh, wokɔ gye koraa sɛ wode yɛ adwuma a wobɛtumi ayɛ ma wode abɛgye din ba awieɛ no ɛmmoa wo. Nti eh, from day one ɛnyɛ adeɛ a eh, menhu bi, mahu bi. Ɛha ɛna obi mu wɔ hɔ koraa obi koraa tumi de bɛyɛ adanseɛ wɔ asɔre ebi wɔ hɔ koraa Yɛwɔ panyin bi wɔ hɔ a ɔne nam otumi tuu fo ka kyerɛɛ wo sɛ, Misii so na mebɔɔ bra bi sɛ ebia nnurosɛm, mmaa asɛm ne wei wei no amboa, nti hwɛ wo ho yie wɔ saa nneɛma no ho. Yɛse bi tumi kum nipa hyɛ fam, wate bi da? Wɔn deɛ bebree kwa. Wɔn deɛ ɛwɔ hɔ paa. Ahaa, nti galamsey site sɛ sɛ woyɛ obi a w'ani bere, oh site bi apue wɔ ha, meekɔ. Yɛse aha ayi, owner wei ne site hɔ deɛ ɛhɔ Sika pie hɔ a mekɔ a wokɔ sisi a woyɛ a especially sɛ woyɛ hɔhoɔ sei wokɔ sisi a woanhwɛ a yɛde wo bɛtwa so. Oh, nti dodoɔ no a yɛka sɛ ebi a amena tu de agu galamseyfoɔ so, ebi awu, Eh, ebi yɛ maame, accident, bi nso nyɛ kwamoa. one, galamsey adwuma no mayɛ akyɛ kakra. Me nimdie kakra a mahu wɔ galamsey ho sɛ, galamsey amena mbu rɔforɔfo saa. Galamsey amena biara bu a, sɛ deɛ honhom nnim anaasɛ obi mfa nkɔyɛɛ n'adeɛ a ɔde bɛpɛ mogya bi no, woyɛ dɛn ara a, wɔn a wɔwɔ mu no, Baako bɛhu sɛ amena no rebu. Ahaa, ɛne yɛwɔ amena bi wɔ hɔ a wotumi sɛ aha amena deɛ ebubu nti yɛkɔ anɔpa koraa yɛtumi fa amena no so hwɛ nti yɛyɛ adwuma kakra yɛtumi ma baako pue na wakɔfa so. Ebi wɔ hɔ a wobɛhu sɛ line bi da hɔ a yɛse o kyale aha line bi abɛda ha o nti montwe wo ho na ebia yɛmfa sosɔ anaa yɛmfa pick no mbɔ na embu prɛko. But adeɛ a eh, obi de akɔyɛ n'adeɛ anaa honhom bi wɔ mu deɛ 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 Ɔno no Ɔnkasa nkyerɛ wo. ahaa wonte hwee koraa. Deɛ mobɛhu ara sɛ Na abu. atwiri de agu mo soɔ. Hmm. I see. Na kyerɛ sɛ saa asase no obi de ayɛ n'adeɛ. Ɔde ayɛ n'adeɛ. Sɛ ɛyi yɛwɔ nkurɔfoɔ bi obi wɔ hɔ ɔkɔyɛ a te sɛ ɛkwan a maso ɛmo fa so sei no ɔno ne sɛ woma no bi a obetumi ayɛ. Aha ɔno ne sɛ sɛ ɔkɔ sɛ ɔkɔ akɔgye aduru a obi wɔ hɔ ɔkɔgye a ɔse o yɛde ɛɛ Nipa na ɛbɛyɛ anaa yɛpɛ mbogya. Mewɔ menim obi a ɔno otumi ka sɛ me deɛ sɛ mɛkɔ akɔgyina hɔ sɛ yɛnku nipa ma me deɛ mentumi nyɛ but mmom me ne nkorɔfoɔ na ɛyɛ adwuma nti dodoɔ a bosom no pɛ no ɔnyi nti ebi wɔ hɔ a wo ani bɛbɔ wo ho so no ɔse o amona abu amona mbu nku nipa wlɔflɔf saa. Galamsey, wo bisa galamsey ni biaa amona nbu nko gye sɛ ebia wankasa w'asoɔden wahu sɛ amona wei ebia nsuo ba mu yɛ bɔɔyɛ koraa no ahoɔden nnim wo kɔ mu ɔmo aka akyerɛ wo na ebia waa wayɛ asoɔden ɔno nso wɔ hɔ by dodoro naa dodoro naa. Nti ɔno bɛtumi aka sɛ Me deɛ paa sɛdeɛ merekɔ akɔkum nipa Pa na mede no ahaa. abrɛ mo ne ne mogya ne mode akɔyɛ no deɛ, but Mentumi. me me ne me boys boys na ɛyɛ Ahaa. adwuma nti wobɛtumi ayɛ Onyankoma de na sɛ adwiri agu wɔn so na So akum bi a bi a. na kyerɛ sɛ woafa ɛnyɛ me na Ahaa. mekum wɔn. Saa. I Sɛ see. ɔno no ɔte sɛ ɛyi car abɔ obi. Ɛte sɛ car abɔ obi o. Ahaa. Polisi no nkye obiara. Sɛ amona bu kɔ obi so a, wokɔ yɛn yɛ kurom sei a, sɛ woyɛ adwuma na amona bu ku nipa deɛ wɔn ka sɛ wo ebia wɔbɛboa abusua no adakasɛm ne nneɛma nneɛma na ɔyɛ sɛ wɔn ayɛ ayie no wowie a ɛno ara no nti saa nipa no wokɔkye no ɛnyɛ yie wode no kɔ baabi a ɛnyɛ because sɛ wankunu ɛyɛ amona amona nso deɛ ɛbu daa. Amena bu daa nti na kyerɛ sɛ galamsey adwuma no ankasa sɛ woamfefa saa kwan no so a ɛnyɛ adeɛ a sɛ wobɛnya wo ho paa sɛ manya me ho deɛ asisi adan ne wei no nyɛ easy. Ɛnyɛ easy. Agye sɛ ebia Nyame adom. Gye sɛ ebia Nyame adom bi na waboa wo. Wakɔpie ayi bi so. Gold bi so na kyerɛ sɛ. Yɛnkɔ a. Gold no so ansa na. Ɛnte saa paa deɛ sɛ. Sɛ ebia wobɛka sɛ o mekɔeɛ no daabi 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 maame. Ɛnte saa. Ɛnte saa. Ɛyɛ dodo na dodo nti de bia meka sɛ me me wɔ ha sei no wahu sɛ ebia me wɔ ha ne yɛsɛ o me me wɔ ha meyɛ adwuma ne yɛsɛ o site bi apue wɔ ha o obiara bɛkɔ bɛ nti me baabi a mebɔ mpole hia de bia ɔbɛba no na site ayɛ sɛ ɔmo ayɛ adwuma a ɔmo afifiri hɔ kɔ na obiara nhyɛ da nnɔ hɔ no na me nso makɔ anam ɛneɛ mekɔ nya nya portion portion bi a na me nko ara megyina hɔ meyɛ m'adwuma. Because ɛdɔm dodoɔ adwuma ankasa no ɛyɛ a na ɛyi wɔ mpa. Me me ba sisi a na ɛm yɛwura bi afrɛ wɔ se nea woka ne nyinaa yɛ nokorɛ. Hello. Hello. Mɛmɛ na me mu aha me mu akyɛ. Yɛ mo. Na ho te sɛn. Hello. Wɔyɛ galamsey adwuma no bi da anaa? Mepa kyɛw ma yɛ bi da. Ha na woka nea wɔka no enimdeɛ kakra a wowɔ wɔ ho ɛne sɛn sɛ amena bɛgu agu obi so obɛwuo ebi kɔkum nipa ebi kɔgye hwanhwan no wo nimdeɛ a wɔ ho ɛwɔ ho ne sɛn? Ah, nea ɛkyɛ ne sɛ mfa sɛ wodi. Metie paa bɛmɛ na. Aha, adwuma no sɛnea ɛsi teɛ no ma yɛ bi da yɛkɔ bɛto da ɛna two adeɛ baako ne sɛ sɛ wo no wokɔ adwuma no a Ma w'adwene nyɛ pefee sɛ adwuma no a wokɔyɛ no sika nti a wokɔɔyɛ. Mpakyɛ wote nea mekyerɛ wo no? Ae. Ahaa, nti wokɔ no a, ma w'adwene da hɔ sɛ adwuma na akɔyɛ, na galamsey amena deɛ, ɛmbu nku nnipa saa. Woate aseɛ? Aha. Ahaa, nti sɛ wokɔ adwuma no a, yi w'akoma mu pefee na yɛ. Mmom wɔn sɛ adwuma no, wɔn stɔpe. Na wɔn stɔpe no, bisa sɛ, adwuma bɛn na boys no a yɛwɔ ɔman yi mu no, yɛso yɛyɛ a sɛbi o, yɛso yɛbɛnya kakra, yɛso yɛadi. Mpakyɛ sɛ ɔte nyame sɛ ɔnam. Mete aseɛ paa. Ɛhɛn adwuma no ɛyɛ adwuma a sɛdeɛ ɛyɛ owuo adwuma galamsey adwuma ɛyɛ owuo adwuma ahaa nti wokɔ akɔ wakoma mu pefee na kɔ adwuma no na down no wowura a ehu deɛ ehu ehu paa maame ehu ehu. Ɛhu paa but ɛnhyɛ da mu nkum nipa by heart agye sɛ ebi a nipa bɔfoɔ bi abɛfrɛ mu a ɛɛ wɔno akɔyɛ biribi bi kɔgye ne sika bi na kyɛ sɛ wama atoyerɛnkyɛm bi asi na ebi awuwu. Ah, mepatɔ sɛ na mekyerɛ wo no. Hello. Ayi, mate aseɛ paa. Nti sɛ nti nti sɛnea ɔpanyin ɔpanyin yi ka no ɛnɔkorɛ adwuma no wayɛ ase ɔka no so mehwɛ ne din ɛnɔkorɛ. Nokorɛ ɛyɛ nokorɛ Nyame Nyame nhyira wo paa sɛ wo nso mmoafoa deɛ ɔreka no ɛso paa I see na kyerɛ sɛ wo a wo da biara wokɔ a wokɔ baabi a nkurɔfoɔ aporoporo aguo na akɔ sesa ayi leftovers no deɛ wo deɛ ɔbɛyɛ no bɛnfie wɔ ha koraa no ɛhɛ woanhwɛ a wonnya bi mpo na ade atɔ prɔt. Sɛ ɔno nti ɔma ɔmo no yɛn yɛ sei ne sɛ Sogyafoɔ ba site na ɔyɛ operation a ano ɔden a, ɛnyɛ operation a ano ɔden a, ebia sogyafoɔ ntumi ka kyerɛ mo sɛ mo polefoɔ no adeɛ kye a ma mo obiara mba ha because nipa no koraa ɔbɛhwɛ adwuma a woyɛ no a wohyia obi a ahummɔborɔ wɔ ne mu ɔtumi ka kyerɛ wo sɛ adeɛ kye a ma ma mo mba. Okay, eh, ma me nsan kɔ ahoma no so biom. Hello. Hello. Um, me me da ase paa asɛm a ɛyɛ nua bɛrima yi kɛn na so wɔ kakra wowɔ nimdeɛ kakra bi fa ho. Ma ɛnokoro ɛnokoro paa. Emu deɛ he? Ma a ba no ka sɛ ɔkɔwa bi honki yɛde honki ma wa na wode afɔ ɛyɛ ɔba so no ɛnokoro paa. Kyerɛ me mu wahyia bi da adeɛ na esi yɛ kyerɛ me mu kakra. Madamfo paa madamfo ɔsɛ ɔpɛ m'asɛm ɔbɛboa me na wa na yɛ ntafoɔ yɛ ntafoɔ nam sɛ ɛde bɛ Ayɛ ntafo. Me me yata me yata na na me hu me hu bere wɔyɛ madafo ɛna ɔse ɔbɛboa me ɛna ɔse ɛde bɛ mmoa na ɔse ɔyɛ ɔyɛ ɛyɛ ayi bi si ɛna ɔse ɛde bɛ adeɛ ɔse ɛyɛ sika duro na ɔse na ayi te sɛ nhyɛ te sɛ ɔse sika duro no kɔ yɛ a ada sɛ ɔde ɔba wo maame Wo nua adasɛ ɔwɔ ɔmo ɔwɔ na ɔwɔ no ɔmo abobɔ ayi bi ama adaka bi na ɔmpa se ɔhyɛ ɔmpa se tɛ biara ɔwɔ no anadwo no anadwo no bi deɛ ɛɛ nantwinam nti ɔka nneɛma bebree wɔ ɛna ɔse sɛ mepɛ no simple a ɛɛ hanky ɔmo de hanky bɛma me na me dɛm hɔ na mede ato me dɛm hɔ nti menyɛ ɔbaa bi a a me ne bɛda na mede akɔ ɛyi no ase ɔba no ase nti ɔba no nam aa mogya bi tiri saa fonofono saa na ɔba no awu nti ɔka no me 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 dwene kɔ akyi kakra so waka ma te last bi ɔba yɛ kurom ha si ahomakye no sɛ 4:30 na mekɔ baabi nti mehu no kurom sɛ abla ɛne nta waba ha wamfrɛ me koraa ɔse ata mpakyɛ dabi ama mekɔ na mede no ba fie Ɛna ɔse gɛ bi agye me sika gɛ no sɛ ɔne no bɛda na gɛ no ɔkɔ gɛ no dɛm gɛ no apam no gɛ no so na me ne gɛ no yɛ firi paa nti me dɛm ha me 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 pada no kyɛ sɛ ɔsɛ gɛ no deɛ ɔde gɛ no kɔgye sika do nokorɛ so ma ɛnu na ɔtwe mmiɛnsa na gɛ no yare Ɔgye sika fom deɛ, sika fom deɛ, fom ɛwɔ Ghana hɔ. Ɛnu na ɔtwe. Ghana so yɛ ɔso firi sɛ wiyɛ ɔso. Menim efi a dɛ a Ghana a ɔte mu. Nti mehu gɛ sɛ na mewura aho. Mehu gɛ sɛ na mewura aho. Gɛ na gɛ me me kasa gɛ no. Efie gɛ no bɛ sɛ 2 years ni. Nti gɛ no kɛ ɛɛ kakra metumi aka sɛ deɛ ba no ka no. Ɛyɛ nokorɛ paa. Ɛna ɛɛ galamsey nso a ɔka no, me meyɛ saa adwuma no bi. Galamsey no ebi wɔ hɔ a yɛtumi kɔgye asase na yɛafa baabi, yɛfa baabi a nipa no bɛ nipa no bɛyɛ adeɛ ama yɛ, ɔyɛ adeɛ ma yɛ a, nipa bɛka sɛ adwuma yɛ ɛyɛ den a nipa baako bɛwu. Nipa baako bɛwu. Ɔ ɛne ɛnyɛ deɛ ɔka no deɛ ɛyɛ nokorɛ paa. Amena amena no amena no emu ɛyɛ deɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ sunsum adeɛ. Wohu deɛ ayɛ nipa yɛ asase no bɛn na wobɛhu sɛ nipa baako awu. Nti me kakra mɛtumi aka kyerɛ ɛnɛ mmaa no a wɔaba no sɛ ewiase no ɛna hɔ kwa. Ɛna hɔ kwa ɛnɛ ɛnɛ mmaa no a wɔaba ayɛ sɛ challenge ɛsɛ ɛsɛ wohu wei a wei kɔ wei a ɛnɛ phones no kura phones phones no aba kɔ na mmaa koraa phones no kɔ na ekum ma no phones no wonya wonya phone bɛbɛ wo mɛtɔ phone ama ni a ɔba no bɛgya ne ho ama osisi a nti me kakra mi tɛ kɛ sɛ deɛ ɛba no ka no. Ɛyɛ nokorɛ paa. Nti, enti, ɛm, ada w'adamfo no, wo ne no di nkɔmmɔ sɛ ebia wo ho kyere wo anaa, ɛna maa no kaa wei no kyerɛɛ wo no? Dabi o, mɛ, mɛ, mɛhu sɛ ne, ne nsa kura ne nsa, ne nsa, ne nsa yi kuma ɔsɛ ba ha. Ah, ɛ, ɛ, mɛkɔ adwuma. Ah. Ah, me pacho me tie wa. Ah, ne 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 nsa ne nsa ne nsa yi kuma ɔsɛ ba mekɔ sat. Eti ah, mekɔ yi mi fo a, mɛhu no miss call. Me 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 number koraa na yi kɔ mɛ delete number no ti ɔfrɛ me. Ah, ti o kyerɛ mi sa na mi hu na mi sa ha. Sɛ still ɔsɛ ba ha still sɛ ayi na nkɔmɔ naa na yɛ dɛ ɔne mi di. Na ɔno sese wayɛ yie. Hwan? Me ɔho sɛ ayi ɛ bra na ɔte hɔ no ɔho ɔno ɛyi wɔnyɛ lɔki akabɔ ne ɛde ne gye bɔ na ada sɛ ɛyi bɔ ne bɛbɔ dam ɛyi ada sɛ bɔ ne bɛwu wɔn bɔ ne ɔno wɔte hɔ no lɔki paa ɔnyɛ lɔki paa. Na kyerɛ sɛ wo deɛ w'adamfo no ka kyerɛ wo but eh, baabi a wɔyɛ adeɛ no ankasa koraa deɛ woantu wo nan mpo ansi hɔ. Ɔkyerɛ me kuro no so menim hɔ a yɛ yɛ kurom asi ɔde ɔde ɔkyerɛ me bɔs bɛsɛ tu bi bɔs no wɔ sika paa ɔno ɔno kyerɛ me sɛ menkyerɛ bɔs no a ɔbɔ bɔs no din bɔs nso ɛɛ baako yɛ me nua paa ɔwɔ sika. Ɛna eti me kɔkyerɛ me bɛ ɔse saa bɔse no mehu ɔma ma ɛma me nkyɛ korɔ ɔma nam sɛ adɛ ɔse ɔno ɔmo na ɛyɛ sɛ sika no nso saa saa bɔse no ɔmo pɛ ma paa. Oo ɔmo pɛ maa. Ah saa bɔse no ɔno ɔno ɔmo yɛ sɛ adwuma no ɔmo pɛ ma paa. Sɛ no no yɛde ɛma ho nsuo na ɛkɔ nti. Ah nti ɛɛ mekɛ sɛ mbra no sɛ saa deɛ woyɛ a ɛkyɛ ayi bɛto wɔn bɛgu ase ɔsɛ woyɛ sɛ saa deɛ woyɛ a ɛnkyɛ wɔn bɛgu ase tumi kɛ sɛ sabɔsi nti na ɛni Ghana ha o. Wɔn ni Ghana ha. Dɛdɛdɛ wɔn kɔ sɛ ɛyi mɛ sɛ wɔn asi dan wɔn asi ma ma sɛ saa deɛ woyɛ a ɛnyɛ mɛ sɛ wɔn asi dan kamakama wɔ kurom ha. Nso nipa ntumi sɛ wɔ wɔ ha dɛ wɔn num na ɔte mu. Ne sika no ɔkɔgye yɛ no nyinaa no wasi mansion asi hɔ but wɔntumi nkyɛn mu wakɔ wakɔ han one room tim. Dabi dabi na me na yɛ ɛ ɛ me deɛ no me deɛ no ɔho deɛ bla ne ka deɛ etwa me so kura no sɛ ɔsi sika no nya a wa ɔ ɔ hello. Me pakyɛ me tie paa. Aha me deɛ no deɛ ɛtwa me so koraa sɛ ɔse sika no wonya a wo nua bi nkyiri no a wotumi fɛ sika no mmoa no ɛti wonye sika no bi a ɛdan wode bɛsi da na watɔ kaa na wode kaa no yɛ kwasɛ bi wɔ kuro na wo ne mma na mo mo fa na mo nam ha sɛ nam sɛ daa ɛɛ saa deɛ deɛ metumi nyɛ ɛna me ankasa no yɛ me ata me ata na saa deɛ no koraa me me yɛ koraa ɛnyɛ yie ɛnyɛ yie me me ɛɛ me yɛ ɛnyɛ yie nti me deɛ a me ti me bla bla ne nyina me ne nyinaa me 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 kasa gɛ ɛ ɛ gɛ bi agye ne fo ɛfo me deɛ gɛ na awu sisi ɛti ɛnɛ mma na ɔmo ba no ɛfo sɛ ɔmo na hɔ a o deɛ sɛ ɛ ɛ pure water koraa na ɔbɛtɔ ho a tɔn. Nyame nhyira wo papaapa ne wo experience a nɛ wo nso aka akyerɛ yɛn ɛne w'afotuo yi a ɛm wode ɛma. Sɛ wote wɔse ɔbaa no a n'adamfo no kɔfaa no no girl no awu 2 years ago mogya na ɛtuu no saa ɛna wɔde ɛfaa mu yi na kyerɛ sɛ wɔde hanky no ɛpepaa lady no ase na ɔde kɔɔyɛ te sɛ deɛ ɛkaa sɛ nkanyima ɛnyɛ yaa ama ɔno nso awu bɛɛma yi ma ɛna ɛredi nkɔmɔ no. Mekɔ akɔpɛ biribi abɛdi, ɔse ɛne me bɛyɛ dɛn na ɛnam? Nanso sɛdeɛ ɛteɛ biara no, yɛnkɔbra owuo ne yɛnkɔso apafee mfa nnante. Nti saa na ɛteɛ. Ok, nti ma me ne Emma ntoa so wɔ efie ha sei. Na wohu sɛ na yɛrebisa sɛ, adɛn na galamseyfoɔ no mobrɛ? Mokɔwura asase ase adwuma no ɛhu. Nanso asɛ mo mu bi ani nna hɔ ma asɛm yɛ mo dɛ dodo? Anaa wonhunu deɛ mehunu yi? Ɛɛ, maame, saa na ɛteɛ. Ae, ɛyɛ saa na adwuma no ankasa no ɛteɛ. Aha, yɛwɔ ebi mu wɔ hɔ a mmaa asɛm no deɛ, wɔnya wura mu a, wɔnya, ebi te sɛ deɛ woka yi, ebi wɔ hɔ a, especially ghetto ɛne trɔmmeefoɔ sei. Trɔmmeefoɔ no sei koraa no, ebi wɔ hɔ the whole week, agye sɛ breaking day na wɔatumi aba fie. Wɔn adwuma no. Trɔmee work na ɛyɛ day and night nko ara. But ɔbɛbɔ day and night na ɔbɛba fie na ɛyɛ sɛ ɔpɛ biribi di na ɔda no, oh dabi. Ebi koraa anadwo na ɔbɛduru yɛ na wadi kan ne ɔbaa no koraa kasa, ɔkɔda hotel. Ebi wɔ hɔ koraa ɔmma fie. Ɔbɛtumi akɔda hotel hɔ saa kɔpem sɛ ebi a breaking day no bɛtwam na ɔfaa ne ho ɔsan kɔ site. Nti ɛno deɛ ɛyɛ ebinom suban a wɔde wɔ galamsey ase no paa. Ɛno deɛ ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ paa. Na wopɛ bi? Oh me deɛ me ankasa mmaa asɛm deɛ me mepɛ mmaa adamfoɔ ahaa mepɛ ɔmo adamfoɔ baa sɛ ebi a ɔbaa daabi daabi. O o wife wayɛ ho adeɛ. Ah. Um, Ima, ma memmisa wo sɛ, since a woyɛɛ saa adwuma yi, um, wonhu sɛ ebi a, um, wohu sɛ nsuo no, um, chemicals ahodoɔ yɛ a mode gu nsuo no mu ne adeɛ no, ebetumi akɔ akɔfa saa haw wei aba, ebi mpo a na ɛnyɛ baabi a yɛreka no na ɛfiri ba. Eh, maame, ɛte saa deɛ ɛbaa yi, me me starte adwuma wei na ɔna meka no akyɛ. Ɛna me ne nnipa bebree so ne yɛayɛ adwuma. Ɛna sɛbe mmaa no koraa na ebi mu twa kodoɔ no koraa no obi a na wakompleni saa adeɛ wei bi da. Ɛna wonhunu w'adamfo bi nso a wanya bi da sɛ mogya firi ne ho saa adeɛ no, ɛno nso wonhunu bi da. Menhunu bi saa da. Nti wo deɛ wosusu sɛ ɛhɔ no ara na ɛfiri, baabi a wokɔeɛ no ara na ɛfiri? Ɛfiri. Ok, mate. Nti wo deɛ um, twɛn yɛ. Why? Ok, twɛn yɛ kakra. Na ɛno deɛ memmɔ hu koraa sɛ afei woahunu kwan a ɛfa so a yɛde anya ne picture no. Aha. So ɔno wɔ so wakuru no yɛ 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 yɛkuru koraa kyɛn no. Yɛnya ne picture no. Ah, yɛnya biribiara wɔ ha. Biribiara wɔ ha. Na ɛyɛ false. Yɛnya ne picture no. Ɛyɛ false. Me na mekɔ. O ba me sika. Ɛyɛ false mass. Ah. Onim na wɔfrɛ ne bie mu a. Ah. Yɛbɛ. Ah. Max ɛyɛ false. Ɛyɛ false. Ɛyɛ false sɛ kyenkyen a menkɔgye sika menkɔgye sika menkɔgye sika duro. Ɛyɛ false. Ɛna me phone yi so. Oh, adɛn na woyɛ saa adeɛ no? Wei wei gyimi na wɔgyimie no. Wei sɛ wobɛhu no ara no wei biribiara ni hɔ a yɛ no. Wei honhom biara ni hɔ a ɛbɛha brɛ yi. Na mmom Deɛ ɔbɛyɛ ara ne sɛ adwemmɔne ɔbɛkɔ akɔku no ɛno ano no yɛ sɛ atake no wobɛhu ara no na wɔasi n'akyi na wakɔpɛ biribi de abɔ ne tirim aku no yɛ sɛ ee wɔde de kɔɔ baabi no ɛna akɔ akɔ akɔyɛ de saa wɔ na wawuo na nso so ɔno na afa akyire akɔ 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 akɔku no ɛno na mesuro ee aberanteɛ sɛ wagyi mi na wanya wo sika duro bi na wokɔ akɔ akɔgye akɔgye ne kɔ ne kɔ ne kɔ wu na adɛ yɛ false ɛyɛ false mass ɛyɛ false ɛnyɛ sɛ ɔka kyerɛ no ɛnyɛ wɔnyi ntuu mu wɔnyi ntuu mu wɔnka ama na anyɛ ntum wɔnyi ntuu mu sɛ na sɛ ɛno deɛ ɛyɛ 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 obi atumi ka n sɛ ɛtɔ da bi wɔ hɔ a wowɔ adamfo wɔ hɔ na wo ho kyere wo a wokɔ ne nkyɛn na waka akyerɛ ne sɛ o oh, ebia me nua ɛnɛ deɛ nneɛma mu nkɔ yie nti mesrɛ sɛ nka wobɛtumi ayɛ dɛ aboa me wɔ baabi a Ɛnna wɔhuu wo na wɔka kyerɛɛ woɔ sɛdeɛ wohyiaa no no a adwuma worepɛ bie no wobɔɔ no amaneɛ no a wo ho kyere woɔ no ɔno ɔboaa woɔ no. Ɛyɛ saa na ɔno nso so kɔ ahohiahia mu a n'adamfo no wɔbɔ wo amaneɛ na wɔbɔ wo amaneɛ na wontumi mmua no a baabi a yɛde no kɔ no no nti wo deɛ ara ne sɛ wobɛtumi aka kyerɛ no sɛ oh Yima me deɛ baabi a merekɔ ni o me wohu nsɛm ayɛ yie no nyinaa no ɛyɛ wei Aha na me wuraeɛ a nnoɔma ahyɛ aseɛ yɛ dɛ ɛrekɔ ma meɛ nti waa wonim sɛ yɛ adwuma yi deɛ woanwura baabi a ɛnyɛ yie nti woka kyerɛ no wie na nipa no de n'akoma ma wo a na wɔde n'adwene ka wo ho a ansa na baabi a wode no rekɔ no wode no akɔ na wo wonka nkyerɛ nipa no ɛmaa ne nkaa sɛ oh ɛneɛ neɛ saa adeɛ na nneɛma mu ayɛ den deɛ a ɛneɛ neɛ aha sɛ ɛneɛ neɛ mɛdi w'akyi amea ayɛ dɛn amea akɔ Na anka nipa no ara aka, na nipa no nni w'akyi, na wode no akɔ akɔtena hɔ, wode no kɔtena hɔ na ɔbɛka n'asɛm nso so a, wo bo afu. Deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ, wɔ sɛ ɔntumi nyɛ. Obiara ne n'akoma a ɛda ne yam o. Ebi yɛ awudifoɔ, ebi nso kuta Nyame adwene, ebi akoma no nso yɛ soronko. Enti wontumi nka sɛ adeɛ wei obi akɔ ɛbɛyɛ yie ama no, obi nso bɛkɔ ɛnyɛ yie ma no. Nti wɔn wɔntumi saa adeɛ no. Nti Mark sɛ ɛyɛ dɛn na kyenkyenee twan, kyenkyenee twan, wɔsɛ anya ho afa phone afrɛ no ɛka akyerɛ no sɛ yima wokɔɔ yɛ na akɔtena hɔ no yɛmaa wo sika bi anaa yɛ han dan ma wo. Wɔba ha sɛ ɔbɛsrɛsrɛ sika. Yɛnkɔ han dan ma no. Wamma ha sɛ Yɛbɔ fam na ɔde bɛka ɔrebɛka na ayɛ afutuo de ama wɔ obiara Nti wamma ha. sɛ sɛ hwɛ wɔ hwɛ nnipa bi yɛ dɛn ɛyie ɛno deɛ ha no na ɔbɛka ɛna ɔde ba asa aka kyerɛ sɛ wo woyɛ nipa bɔnefoɔ enti sɛ ne go ho gu nso gu nkra a ne mmɔ werɛ ne mmɔ werɛ koraa tu a Max yɛ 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 yɛde Yɛbisa yɛbisa wo. wo Yɛkɔ report trɛkyere yɛde kɔto hɔ Wo trɛkyere no no yɛ yɛkɔ yɛ report wɔ police akɔto hɔ station. Ti sɛ ne mmɔwerɛ ne anaasɛ mmɔ ne werɛ ti ti nwi koraa. Bra, ɛne yɛka kyerɛ Adɛn? Ɛyɛ wo sɛ yɛdi agorɔ. Wo Ah, wo biribiara wɔ ha. Wo information biribiara wɔ ha. Wo tiri akɔtɔ Ah, a wakoto no a wayɛ tutu no. Na ɛyi ɛyi Yɛni kyɛ yɛ gu ne kom. Kyɛ gu ne kom asɛ kraman. Ɛne spɛs bi ɛhyɛ. Na wo bandana bi ɛhyɛ wo bɔtɔ mu no a wakotoa no na wohyɛ spɛs no na wobɔ watch ɛyi gold no. Na wo nsa baako no wayɛ ne sei, wayɛ ne sei, na baako nso wayɛ ne biribi sei no, pictures no nyinaa wɔ ha ka sɛ yɛdi agorɔ. Sɛ ne ho gu nso gu nkra, baabi a wobɛfa biara yɛbɛkye wo. Adɛn na bɔne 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 wɔ mo tiri mu saa? Wode mmaa no agu ɔnom abobɔ da mu anaa? Adɛn na bɔne wɔ mo tiri mu saa? Na wo koraa no biribi wɔ hɔ na wo ne no reka a, deɛ ɛha me wɔ hɔ nyinaa no no, wo wopɛ sɛ woboa no. Enti sɛ mmoa bi a wopɛ sɛ woboa no no, ma no nhunu. Oh, me deɛ baabi sei na meyɛ me me nneɛma nneɛma. Ansa na na me koraa menhunu bi da sɛ yɛpɛ sɛ yɛde obi wura biribi mu a yɛ yɛfa ne saa de no kɔ prɛko pɛ. Mentee bi da. Ah, yɛde kan te ho biribi kyerɛ no, woka no ansa na nipa no ahunu sɛ ɔredi w'akyi ama akɔ akɔ akɔyɛ. Na wo wo wode nipa no akɔ na ɔse ɔntumi nyɛ. Na afei deɛ ho nsunsuansoɔ koraa so sɛ biribi aba na ɛha na wohu sɛ sɛ yima ɛyɛ. Hello. Hello, Maxwell. Hello. Hello, Rosemony ana. Hello. Me say Rosemony, Ma Maxwell yere ni. Hello. Yeah, hello. Oh, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good, good afternoon. Yeah, good afternoon. Mepacho, mehwehwɛ Maxwell. Mepacho an. Mepacho Rosemond ni ana? Maxwell ɛyere ni ana? Wosɛ wohwehwɛ Maxwell, ɛna mebisa wo sɛ wo ne hwan? Ah, mepacho yɛfrɛ me Marcos. Marcos, mepacho wan? Hello? Yɛ maame, mepacho me din no mabɔ no. Wosɛ wohwehwɛ Maxwell. Mepacho wan Maxwell. Wokasa firi? Mekasa firi Kumasi. Ɔho me fie ɔkasa. Mepakyɛ na ayɛ Maxwell. Me se me tie ɔkasa. Ɛna me bisa sɛ Maxwell ni anaa? Sɛ me nya ehu yi a nkɔmɔ a me pɛ sɛ me ne Maxwell di no me ntumi ne wo nni. Mo na mo na mo gu radio so na mo ne mmoa bi a mo de boa nipa na mo di mo ho saa wahu. Mo frɛ me yɛ mo deɛn? Mo frɛ me no mo pɛ deɛn? Ɔno ɔno ankasa yi ma no ne nua afa. Ɛno a asɛm no yɛka frɛ no no ɛna ɔde mmirika kɔɔ. Deɛn na mo a mobɛyɛ? Ɛdeɛn ɛna mo bɛtumi ayɛ? Ka deɛ wobɛtumi ayɛ kyerɛ me hɔ. Na ɛdeɛn na mo nso mobɛtumi ayɛ no? Wo ka a, na maka deɛ mɛtumi ayɛ no akyerɛ wo. Wo na wafrɛ me, enti ka Enti deɛ na, wopɛ enti sɛ sɛ me na woyɛ mafrɛ kyerɛ nti me. na woasɛ me me deɛ na ayi ano. Ɛna mebisa sɛ, ɛdeɛn na mobɛtumi ayɛ no? Sɛ moka a, na me nso maka deɛ mɛtumi ayɛ mo akyerɛ mo. Deɛ yɛse yɛbɛtumi ayɛ ne sɛ. Ɛhɔ na ɔde yɛ, ɔde me aba hɔ no, mfasoɔ bɛn na ɔbɛnya afiri so? Me ne wo na yɛreka asɛm. Sɛ woantumi annya na woakɔnya wo program a, baabi a wobɛtumi akɔ a wo ho bɛtɔ wo no, yeah, you can go there and solve your problem. Na Don't go mepatwo to wo, adeɛ no a nursing home. wɔbɛyɛeɛ no a woantumi anyɛ no, yɛde adeɛ, na before a wɔreba no nso wobɔɔ no amaneɛ ade korɔ a wɔrebɛyɛ anaa? Mebɔɔ no amaneɛ o, mammɔ no amaneɛ o, the fact. baako ne sɛ, ɔyɛ ɛɛ yɛka no sɛ koraa, it's my business, I'm doing it my business well. If he is my friend, come to my business, if you know someone, no problem. Don't go. Uh, mepakye wo mmerɛ bi a wowo hyia no na w'adwuma yɛ basaa no a wohyia no a Wo ne no di nkɔmmɔ a ɔmaa w'adwuma yɛeɛ no, wei bi na ɔde wo kɔwuraa mu. Don't ask me nonsense questions. I will ask you stupid question. Mebisaa sɛ, ɛberɛ a wo ho kyere woɔ no a wohuu no no na wɔreboa woɔ no, wei bi na ɔde wo kɔeɛ anaa? Mese, ɔma. Ɛnyɛ wɔ, berɛ a na wo yere nyem no, ɛnyɛ ɔno na ɛkɔbɔɔ bosea 1,500 maa wode kɔhae dan? Ɛnyɛ bosea na ɔkɔbɔ maa wo? Tie me mayɛ busy. Ɛberɛ a ɛɛm wo wieɛ no ɛ wansan nkɔgye another bosea thousand koraa fa amma wo a ɛno koraa wantua. Wɔde wo kɔɔ baabi a yɛgye sikaduro bɛrima adɛn na wanya wo sikaduro a wokɔ akɔgyeɛ na wo nkoa wo nkɔgyeɛ na wokɔfa wɔbi innocent boy man wɔbi kunu wɔbi nua bɛrima yɛ a wonnim saa nneɛma no ho hwee de no akɔ akɔwura mu. Radio, sisi a mepɛ deɛ mopɛ sɛ moyɛ. Deɛ mepɛ sɛ meyɛ ne sɛ gyaa no paapa. Ɛ, sɛ nka wode no rekɔ no koraa na wobɔɔ no amaneɛ sɛ ebia adwuma no, galamsey adwuma no mu ayɛ den, ɛno nti no sei ne sei na mema kɔyɛ, enti wobɛtumi ayɛ a, Ɛnneɛ me yɛnkɔ. Me, ɛno na mepɛ sɛ mehu sɛ wo ne no dii saa nkɔmmɔ no ansa na wode no rekɔ. Tie, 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 maame wɔ he? Sɛ maame a ɔsɔ akɔda o, sɛ deɛ. Ɛfa gye me fa firi hɔ kɔ na menya kwan. Moagye me gye me no a mompɛ berɛ bi abɔ no. Woabɔ dam anaasɛ w'ani so na ɛbiri woɔ? Woaba abɛfa obi aberanteɛ a woanka ankyerɛ no de no akɔ akɔwura baabi sɛ yɛkaa sɛ maame o, Wo mu adeɛ wahunu. Yɛwɔ wo picture, yɛwɔ wo biribiara wɔ ha sei. Bra, sɛ mo, mo, modi ne ho agorɔ. Yɛwie a yɛkɔ police station. Central police station de wo picture ne wo ho, wo information biara de akɔ akɔma wɔn. Sɛ mode mo nsa ka aberanteɛ no a, ɛhɔ na abɛhunu deɛ ɛbɛtumi ayɛ. Hello. Fa gye me fie hɔ kɔ. Mese mode mo nsa ka no, mewɔ wo picture. Me wɔ wo picture I have your picture here I have every information about you I have it here eti sɛ mo nim na sɛ mo deɛ mo de no akɔ akɔ wura no wɔsi wɔn pɛ no wapɛ ne baabi atena don't even call him again don't pick phone and call him again do not threaten him again. Ɛnte saa a, yɛde wo picture kɔ ayi, uh, from here we are going straight to central. Yɛde wo picture ne wo information nyinaa kɔ. Sɛ mo frɛ no bio threaten no a, now wobɛhunu deɛ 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 ebe follow. Hello. Ka wode ne nkɔgye sika duro wode wɔ ɔno na ɛkɔ akɔgye ɛnyɛ sɛ wokɔpɛ sika bi ama no ɔno na nka wode kɔgyeɛ ɔno na wode kɔgyeɛ papa pɛn na wie yɛ nie. Wayɛ wayɛ wo papa pɛn no na wie yɛ nie. Hello. Oh, fa wo me se obi a wayɛ wo papa pɛn no na wie yɛ nie. Hello. Wohyia no no wayɛ wo bɔne. Wo me se wohyia no no wayɛ wo bɔne da. Hello, mommy. Mebisa wasɛm me se wohyia no no wayɛ wo bɔne da. Nti wopɛ sɛ mɛkasa without ma menka te I'm asking you question and you are not answering me. Mebisa sɛ wohyia no no wɔyɛ wo bɔne da. Webisa nti nya aboterɛ na me nso menka me deɛ wɔ me nkyerɛ. Mepakyɛ ɔka wo deɛ wɔ hɔ na mentie. Mese sɛ monim yɛn ansa na moto a mompɛ baabi Ahyɛ no anka why na monya mfasoɔ na mode tena radio so ne TV so a na mogye mo kyɛ why mompɛ baabi ma no nkɔda sisi ɔno ɔne baabi da o ɛsiane sɛ ne yere na ne mma koraa wɔ ɛn baabi a ne yere na ne mma te koraa ɔmo tu ɔmo ɔno ankasa koraa ɔne baabi da nice guy te sɛ wo bra na yɛn boa wo na pɛ sika wo sɛ wokɔ ne nam na wokɔ totɔ yogurt wɔatumi yi ma no wɔatumi nti mompɛ baabi ma no nda Why na mo pɛ adwuma ma no ma no yɛ na mo nkɛ hia na mo. Enti enti nka wo kɔ akɔboa no akɔpɛ sika no bi ama no wahunu. Mama mama obi anfrɛ yɛayɛ busy. Nka wo kɔ boa no akɔpɛ sika no bi ama no ne ne wo sika duro wahunu. Wo bɛ wu kwa mese wo bɛ porɔ like you will rot wo da wo da mpa so na wo porɔ mark it somewhere just mark this somewhere wakate no. Otie. Mark it somewhere. Mark it to baabi a me se wobɛworɔ te sei mmoa bɛfiri wo mu aba Maxwell ɛnso na wonwui. Mmoa bɛfiri wo mu aba nso na wonwui. Wobɛ you cry for owuo wobɛpa owuo kyɛw sɛ wɔmmra but ɛmba. Me nkoa me nua baa papa bi. Me nkoa me wɔfa paa kyɛ papa. Me nua baa masom wɔ Asante Mampong Kofi ase North Akoi. Me nua baa ɛnɛ mo nyɛ mo nkoa na mo ho adwiri yɛ yɛn nyinaa yɛn ho adwiri yɛ papapapapapa. Me nua baa kaa yɛn nua bɛɛma yi a wofrɛ wɔn kan nyinaa no ɛɛ me nua baa obi wɔ hɔ nom a deɛ ɔka nyinaa wɔn te o. Sisi a wode aberanteɛ no ba to dwa yɛbɛnya obi afrɛ no ama no akɔ deɛ ɔyɛ aberanteɛ yi ɔbɛma nnipa afrɛ no ama no akɔ no ama ɔno so saa the same thing wakɔ mu nti sɛ wote hɔ a mo ani nna hɔ ɛ wo nna kam wo nam fam a deɛ nyame pɛ ɛna wɔyɛ ebi kora ɛnɛ woda kam mu ebi kora na mmerɛ no abɛda kam mu kora na adeɛ nkyɛ ho nanso wo nam fam ɔbɛnya mfiri bɛ wɔ ha a Onyankopɔn de adom wo nti nipa mo mo ani na wɔna mmeranteɛ nso ɛnyɛ kyɛnkyɛnneɛ ne sika ɛna deɛ wɔasi de na abɛnya a ma ɛno anɔɔso ma wo meda ase me nua ba papa bi. Meda ase ɔfa kwate ba papa wo din ne baabi a kasa firi. Ah Duke nie me kasa firi saa deɛ. Yoo Duke yɛn kɔ. Ɛnɛ deɛ yɛn ho adwiri yɛn yɛsua adeɛ. Ɛnɛ nipa aba yɛmfa yɛnsua adeɛ mfiri asɛm wei mu anaa yɛmfa mmɔ yɛ bra. Mma yɛmmɔ yɛ bra no sɛdeɛ ɛsi pɛ biara. Marcus ma me nsa nsia na obi so mmra bi. Dase Duke, wo din ne baabi a kasa firi? Hello, mpakyɛ me din ne ne baabi a Michael. kasa firi? Me din ne Michael, mefrɛ firi ɛyɛ Akyem Sɛkyerɛ. Michael yɛtie o. Mepakyɛw asɛm a abranteɛ no ka no ɛyɛ nokorɛ paa, nea ebi ato me da. Ebi ato me paa na na ɛnyɛ easy koraa. Na sɛ ebi ato no na ɛnyɛ easy. Ma ne baabi akasa firi. Ɛɛ yɛfrɛ me Banky Dollar, mekasa firi Agona Kwanyaako. Yoo yɛtie o. Ma nkyia wei nkɔ ma Nana Kɛse, Adehye Kronkron a ofiri Agona Nsabaa, the incoming MP for Agona East. Ɛɛ hello. Hello, wo din ne baabi akasa firi. Mepakyɛw mentie wo ho, mo a mofrɛ no eh, ahoma no so ayɛ hye, wotie wo ho saa na wo delay a, woma obi nso nka ne deɛ no wontu fo, yɛsrɛ mo, wohwɛ firi TV no a dwom volume no na frɛ, yɛwie a no wahan no. Wo din ne baabi a akasa firi? Mekasa firi Dɔm Ahenkuro, yɛfrɛ me Rachel Wan, dodoɔ no ara nim me sɛ yɛfrɛ me Sulala. Yoo Sulala yɛnkɔ. Kafra o line na drop sa frɛ biem. Wo din ne baabi a kasa firi? Roma Cruz, Alaska na mede kuna. Sɛ du baabi a ɛɛ wo ne nipa no ma ɔsɛ wohwɛ nipa yie wate aseɛ nti yɛn nua yi da bɛda ne mu deɛ mada woroma ɛɛ monhwɛ na mommoa yɛn nua na ne ho ntɔ no biribiara no ɛnyɛ kama ma no meda ase Meda paa ase Robert paa. Wo din ne baabi a kasa firi? Hello, wo din ne baabi a kasa firi? Hello. Hello, wo din ne baabi a kasa firi? Good afternoon. Good afternoon, wo din ne baabi a kasa firi? Mepakyɛ o mɔmi nyame nkopɔn wɔn nhyira mo paa aberanteɛ no momfa no ngyina mmerɛm paa wɔyɛ kɔseɛ saa na ɛne adamfoɔ nam. Medase, wo din ne baabi a kasa firi? Yɛmfa foforɔ. Hello, wo din ne baabi a kasa firi? Yeah, wo din ne baabi a kasa firi. Hello. Wo din ne baabi a wokasa firi. Mepakyɛw, mekasa firi Eastern Region, Abesu. Yo, mepakyɛw yɛ tie o. Mepakyɛw, ɛɛ, mama ɛɛ ɛɛ aberanteɛ no nte ne ho ase sɛ, sɛ ɔfiri sɛ ne fie ɔtaa wɔ a, obi nti na ne deɛ n'akyi. Ɔnnim baabi nkyɛn obiara wɔ Ghana ha. Ghana ha obiara retie. Sɛ ɔno feel sɛ wakɔnya baabi na ɔkɔpɛ ne sika a, next time ɔno nko ara nkɔ. Na nnɛ yɛn nso yɛpere dodo, yɛpɛ sika dodo. Baabi a obi bɛka biara na wodi n'akyi. Mo ne Nyame nyɛ adwuma. Medase papaapa. Wo din ne baabi a akasa firi? Hello. Wo din ne baabi a akasa firi? Hello, wo din ne baabi a akasa firi? Hello. Hello, wo din ne baabi a kasa firi? Yɛnkɔ foforɔ so. Hello. Eh, mepakye wo, wo faa yaa no wabɔ wo din ne wakasa Mwadaroma, ɛna wo hwɛ nso wɔ TV no a, menim sɛ yɛn ne dodoɔ no ara a yɛfrɛ no, yɛte borɔfo. Enti wo hwɛ number yi a wo faa, um, TV a wo faa number yi, deɛ atwerɛ wɔ aseɛ ne sɛ, ansa a wobɛfrɛ no, lower wo TV no volume no, dwom no ma ne nkɔ fam. Enti yɛdi nkɔmmɔ no wie a, na wasan ahae no na watie deɛ aka. Ɛnsa mo mma dodo. Wo din ne baabi a akasa firi? Me din de Patrick ɛɛ eh, mekasa firi Volta region. Patrick yɛn kɔ a. Eh, that, eh, what that guy did, that, that was not right. So you have to arrest the, the guy. Nyame nhyira no papaapa nyame nhyira yɛbɛ arrest no ɔkɔ so ara taataa no a ɔbɛhunu sɛ Ghana no mmara no yɛ adwuma paa. Wodin ne baabi akasa firi. Hello. Hey, yeah, hello. Marcos, Macho, good afternoon. Good afternoon, maame. Yɛn kɔ a. Ahobaso Nyankopɔn hyira mo paa sɛ na mo asɔ mo nua bɛrima no. Bɔɛ no mo ti no. Na Nyankopɔn bɛsa bɔɛ no yareɛ. Nyankopɔn hyira mo. Mo ti no paa sɛ ɔyɛ nipa bɔne ni paa. Medase maame. Wo din ne baabi a akasa firi? Mefrɛ Banki Bɛlɔ. Mpakyɛ ma menkyia Nana Kɛseɛ ɔde hyee kronkron a ɔwɔ Agona Nsɛmma. Ɛɛ ɔhu sɛ adamfoɔ bi wɔ hɔ a ne tirim ɔden o. Adamfoɔ bi wɔ hɔ a ɔyɛ very wicked a ɛwɔ sɛ yɛkye no. Adamfoɔ bi wɔ yɛ wicked a ɛwɔ sɛ yɛkye no tom. Medase ɔyɛ wicked papapapapa. Wo din ne baabi a akasa firi? Hello, wo din ne baabi a akasa firi? Hello. Hello. Wo din ne baabi a akasa firi mi wura? Mepaakyɛw, me din de Michael. Mike yɛn kora. Mepaakyɛw o, saa adeɛ wei na saa asɛm na aberanteɛ no ka no, honestly ɛyɛ adeɛ a ɛsi paa, me ebi too me, na me deɛ Nyankopɔn na gyee me, ɛnyɛ saa deɛ anka me wui. Ɛndeɛ na ɛndeɛ nipa no ankasa na ewuiɛ, but me nso mewɔ nsɛm bebree meka, nti daakye bia mɛfrɛ mo. Ewiase asɛm mpɛ nipa, nipa na ɛpɛ ne ho asɛm. Nipa te ne ho ase a ɛyɛ a na wɔmpɛ. Bere biara no, na wɔpɛ sɛ wɔnkɔ nsɔhwɛ mu, baabi a ɛhɔ ɔyaw ne amanehunu na ɛwɔ no. Ɛhɔ na da biara, bere biara nnipa pɛ sɛ wɔde wɔn ti kɔkɔwura. Ɛduru anadwo a, nkurɔfoɔ so adaka de nam kurom, wɔabɔ naked. Naked a nkurɔfoɔ abɔ na wɔn adeɛ gugu so na wɔde nam kurom. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Sɛbe, wo a wodidi, fa kyɛ me. Wobɛkɔ na obi ekura da ne nan ho nyɛ asɛm ketewa. Ebinom pɛ ayi wɔn ti afiri mu nso ayɛ too late. Wei nyinaa nyɛ sɛ mo ɛ Ghanafoɔ mo nte yɛ o. Ɛnyɛ sɛ yɛ youth yi wɔn nte yɛ. Ɛmfa wɔn ani so. Ne nyinaa wɔn ate. Nso abere biara wɔn pɛ sɛ wɔn fɔ so na wɔn de wɔn ti kɔkɔ wuram. Sɛ wɔn deɛ ɛbɛyɛ fo ama wɔn nti. Nyame dɔ no paa sɛ wannye antom. Sɛ nka ɔgye toom a, anka ebia situation a ɔbɛkɔ mu no, ebi koraa na na anka ɔno na wɔde no bɛba abɛyɛ ɛyɛ ama aberanteɛ Maxwell no. Maxwell no, wanya ne sika. Nyame dɔ no. Na mpaeɛ ne yɛrebɔ sɛ situation a sisi a ɔwɔ mu no, ɔbɛfiri mu afi. Ɔbɛde ne ho. Mpaeɛ ara na yɛrebɔ ama no. Mpaeɛ na yɛrebɔ ama no. Na sɛ aberanteɛ Maxwell na ɛka n'ani a, ɛyɛ den ara nso a ɛbɛka n'anim ma ɔbɛba afidi kɛseɛ yi so aba abɛsrɛ bɔnefakyɛ. Wiase afɛfɛdeɛ yi, ne nyinaa ani sɔ yɛn. Wei ɛmfa mfasoɔ biara mmrɛ yɛn. Yɛbɛwu agya hɔnom. Wowu a, yɛmfa saa nneɛma wei nyinaa nka ho nkɔ. Enti dɛn nti na wode wo nkwa rekɔ akɔhyɛ saa adeɛ wei mu a wo ara wonim sɛ ɛnyɛ, ɛyɛ kwan bɔne so na worefa. Ɔkyena bi woaka wo nsa agu wo ho a, dɛn na worekɔ akɔka? Na wei nyɛ afotuo nkɔma yɛn mmaayewa no sɛ motee bi. Hanky no a yɛde ma aberanteɛ no ne yɛse ɔne mmaa nkɔ nkɔhyia wɔ mpa so. Wɔnkɔdi mpa mu agorɔ na ɔmfa hanky no mpepa n'ase nsuo no a ɛbɛba no, na ɔmfa mmra mmɛyɛ nyankomade. Wɔmfa mmɛyɛ amammerɛ mma no sɛdeɛ ɔbɛnya ɔbɛnya sika. Nti bisa sɛ, nsuo no a ɔpepa no ɔde rekɔ ɔde kɔ a, dɛn na wɔde kɔ akɔyɛ? Na wo ɔbaa no a wo ne ɔpepaa w'ase nsuo no, dɛn na ɛbɛto wo? Situation bɛn na wobɛkɔ mu? Ɔno deɛ wawie o, wate dɛ, ɔno nso ate dɛ. Watua wo ka. Na bisa wo ho sɛ, nsuo no a wɔde rekɔ no, ɔde rekɔ no, dɛn na ɔde kɔ akɔyɛ, na dɛn na ɛbɛto wo nso? Momma yɛmfa wei nyɛ afotuo. Yɛmfa ntu yɛn ho fo. Ɛnyɛ baabiara na yɛde yɛn ti wura. Ɛna ɛnyɛ sɛ wohyia obiara na wogyaa wo ho ama no saa kɛkɛ na ɔne wo ayɛ biribi. Hwehwɛ n'akyi, yɛ mfeefeemu. Mom yɛmfa wei nto yɛn ho fo paa. Na ɛnnɛ wobɛte 16 years, 15 years, 25, hwanhwan, yɛse wahwere ne nkwa. Mmaayewa no, Ne nyinaa, wei ka ho bi. Momma yɛnhu haw a yɛbɛfa so a yɛbɛtoto yɛn yɛn abrabɔ. Yɛn daakye ho hia. Yɛn nkwa nso ho hia. Sika ntumi ntɔ yɛn nkwa. Sika ntumi nyɛ biribiara o. Sika ntumi nyɛ biribiara. Although no, ɛno ara na ɛma yɛ survive but sika ntumi ntɔ wo nkwa. Nti wobɛ risk wo life de akɔpɛ sika. Wode wo nkwa bɛkɔ akɔpɛ sika anaa? Sɛ wobɛyɛ saa a, ɛgyina wo ara wo so. Wo ara wo gyegyeregye. Me dɔfo, mede bɛsi ha, adasa nnɛ nso yɛbɛsan so atoa so. Mmom, mma wo werɛ mfi, ɛha yɛ Emergency Ghana TV. Mo somfo Nana Akosua, me nso na ɛyɛ a megye me dwa na mede dwumadie yi ba w'akwaa mu. Mma wo werɛ mfi, like na share na subscribe na fa ma me. Na afei drop wo comment no wɔ comment section hɔnom. Abusua, yɛadi nkra. Sɛ moante me nka bi ma, makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.